Number one, Dapaa Peter Afrantwo, Wɔgyina mu complainant, wɔn na wɔaba ne kura du, Enyanam, Sɛwɔnu, Volta Region, Kwaa! Order in court. Ɛgya Dapaa ɛte sɛn? Pakyɛ Onyankopɔn adom o. Yo, woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kura bi focus akasa prɛko snap ne bodua cross ka wopɛ deɛ he? Mpakyɛ mepɛ Bible. Kɔ yɛ asɔre. Mekɔ Divine Impartation. Fa nsa nifa to Bible no so. Wo nsa nifa. Bɔ odin ɛyɛ me Peter Dapaa. Ɛyɛ me Peter Dapaa. Me nsa da Bible no so. Me nsa da Bible no so. Sɛ asɛm a mebɛka no. Sɛ asɛm a mebɛka. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni toro. Menni toro. Onyame boa me. Awurade boa me. Ɔda. Mpakyɛw asɛm a asi ne sɛ me mekɔ Facebook nti na me ne girl bi di nkɔmmɔ ɛna me mede ne baa WhatsApp megye ne number no mede ne baa WhatsApp nti yɛgu so a yɛdi nkɔmmɔ no ɛna da kɔ kaa sɛ yɛnyɛ video call nti me ne ne kasa no sɛ ɔrekɔde me me so menim. Na adɛn na waworɔ wo ho? Mepakyɛw aane. Sɔre tena ha. Ɛ ɛ bɛtena ase owie a na wabɛtoa so ayɛ. Mepakyɛw yo. Wo deɛ mo se mo agyi mi saa ne deɛ. Ei! Kɔ hyia obi na anim de baabi akɔ yi bɛɛma to so. Ɛneɛ wo tadua da so o. Ɛda internet. Paapa yɛnkɔ. Bra yɛntie o. Nti mpakyɛw eh, Monday a mewɔ hɔ ɛna. Wonyi girl ni ɛ ɛ startee sɛ mo chate wɔ Facebook no ɛdi sɛn? Ɛnni one month koraa. Obi a wahu no na wonim no baabi a na ɛnni one month no na video call na akɔworɔ wo ho kyerɛ no. Ei! Bra! Me deɛ ɔbaa a mɛka wo no kora kyerɛ wo o. Ɛyɛ nsɛm ho ni sɛ bia sɛ ogyimi na ɛwɔ akyi. Wahyia obi wonim no baabi a less than one month wakɔyi wo bɛɛma akyerɛ no. Toa so ɛ. Ade koro a mogye so papa. Ade koro a mogye no ɛso. Ah, wo bɛrima da internet yi o, ɛda so. Kasɛ. Nti mebakyɛ Monday a mewɔ hɔ na ɔsɛne me ɔde ɔde me kura me kura na menim sɛ ɔrekɔde me nti mewɔ hɔ na ɔde picture no ɛsɛnde me sɛ sɛ mema no 1000 Ghana. Nyɛ sɛ ɔde bɛba abɔnten. Ɛnyɛ sɛ ɔde bɛba abɔnten. Nti na ɛma me me ba sɛ. Na wei deɛ polisifoɔ asɛm. Girl no ne picture wei. Mepakyɛw mede asɛnde. Ɛna ebi kura nso a na ɛnyɛ ɔno a. Wo ne no yɛ video call no picture no ɔsɛnde maa wo no ɛyɛ ɔno a. Mpakyɛw ɔno a. Momfa ne picture no nto so ma yɛn neɛ yɛnsrɛ no. Wei deɛ deɛ wowɔ ba. Wei yɛ police ɛ na asɛ wɔn yɛ kye wɔn yɛ wɔn tra ke na wɔn kye. Nti meba sɛ nka policefoɔ no mmoa me na mo bɛtumi Na abɔ me. polisifoɔ mmra wɔ TV so. Ɛsɛ nka ade kɔ police station o. Peter. Menim saa ba na menim sɛ nka me mɛba na mo adi m'anim na biribiara ni a. Yɛdi w'anim ayɛ dɛ mema kɔ ɔhwɛ girl no ama wo. Dabi o. Na ɔwɔ kuro bɛn so? Girl no wɔ kuro bɛn so? Mpakyɛw me me meka police station asɛm no. Yɛn yɛdi w'anim akɔ police station. Ah na ada bi obi kɔ police station na de agye TV station yɛn ni ebedi akyire gyina akɔ. Ah wosu bi so asɛm na ayɛ producer na agye ase sɛ no so ɛne sɛn. Ɛɛ ɔso ɔba no yɛyɛ de no akɔ police station. Na adɛ bra w'abusua panyin awu. Mpakyɛw dabi. Wo papa ni hɔ? Me me papa ka mu. Na ɛbaa ɛno ma obi amaneɛ. Ah ɔbaayewa fɛfɛɛfɛ sei ɛna wodi bɔne sei. Ɔse yɛfrɛ no sɛn? Ɛɛ Enyonam. Ɛɛ mo a monim abaayewa yi Enyonam Enyonam sɛ wɔnu. Wo ho fɛfɛɛfɛ ɛna wo nenam Facebook ɛna wo ne mmarima di nkɔmmɔ wie a na wa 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 record wɔn adagya ɛde blackmaili. Maame, baabi a wofiri ba no nnuro wɔ hɔ o. Hwɛ w'abrabɔ yie. Na kuro bi wɔ a, kuro bi toa so. Wobɛgye w'ani so berɛ a wo ne no yɛ video call na ɛyɛ ɔno a. Mpakyɛw ɛyɛ ɔno a. Eti wo bɛrima ɛda ɛda ne phone so na ɛdeɛ paa bra ɛdeɛ paa nti na wahyia obi less than one month na ɔse worɔ wo ho na wɔn na ɔka sɛ worɔ wo ho. Oh, madam, na na menim menim sɛ ɔbɛ. Bra na wonim sɛ ɔbɛ record wo wɔno ɛna ka kyerɛ sɛ yi wo bɛrima kyerɛ no. Meba kyerɛ ane. Na ɔmfa nyɛ dɛ ɔse nhyɛ na ɔmfa nyɛ dɛ. Ɔn sɛ me me na. Sɛ nyɛ Nyame a ɔho kɛ sɛ me bɛ pa pa w'ani so a. Adɛn na mo ha dwen saa? Me me ni w'anim fa nkɔ police station. Abrampa wie afa no kɔ. Saa nkwasi akwa me ntumi nkotwa. Ah! Adɛn? Kyɛ sɛ dwaman woabɛtena de wo nsa to Bible so sɛ wokɔ asɔre. Kristoni aberante abɛn mu ani. Kristoni abɛn mu kyɛ kwae tom. Kwae na meka asɛm kyerɛ wo. Wobu ani prɛprɛ sɛ ne mu kɔ nsua so ani. Wokan Proverbs 9 verse 10. Wɔse nyansa fiti aseɛ ɛne Yehowa suro. Abrabɔ bi a Kristo nim no ɛyɛ disaster. Wonim Nyame a nka wonyɛ deɛ ɔyɛɛyɛ no. Woahyia obi less than one month, wafrɛ no akɔworɔ ho ɛretwetwe wo bɛɛma ɛde akyerɛ no. Saa ɛdan mu no gyina baabi na agya baabi no, wotwetwe wo bɛɛma sɛ bi wobɛgye adi no. Wobɛgye adi no. Ɛti woyɛ akyɛ sɛ ɔnyɛ ndɛ yi. So agye w'ani so. Mr. Champo. Abrampa, mo wia mo fa no kɔ police station hɔ. Na ɔmo trake no. Na wo saa girl wei. Obi abaayewa nice girl beautiful girl te sɛ wo. Wei na wode nam. Mmarima mo nyɛ very careful. Wɔ so ɔyɛ de adwuma. Ɔsɛ ɔ teacher training ɔ level 200. Ɛwɔ he? Ɔkɔ no ɔyi. Ɛwɔ ɛ Volta region hɔ baabi. Adɛ. Atok show. Wɔkɔ ɔwɔ teacher training level 200. Enwanam. Enwanam sɛ wɔnu. Agu maame ne wo papa no anim ase. Wabrabɔ ni na ade nenam internet a maame wobɛwu kwa. Woanya mugu. Wode ne bɛrima abɛ blackmail na abɛgye thousand cedis. Aren't you ashamed of yourself? A beautiful girl like you. Thousand cedis. You are cheap. You are so cheap. Hwea wei wakɔhyia no a wosi awuraba. Hwɛ adwene a ɔde nam ahyehyɛ adwuma ɛna wanya dwɔn ɛna ɔde ayi no. Yɛde wobɛkɔ police station hɔ na wogye me deɛ mɛka kyerɛ wo deɛ woyɛɛyɛ no ɛnyɛ one month no yi wahyia obi ne ne di nkɔmmɔ ɛwɔ Facebook ɛna mene ne baa WhatsApp ɛna meworɔ me ho o follow to me sɛ kyɛn problem. Wɔwura nyɛ ha a waba yi a a anim aso betwa a kɔde to internet so deɛ ɛyɛ forever o ɛbɛda so forever nanso na wotwetwe no na wode w'anim nyinaa aba anaa w'anim nyinaa aba. N'anim n'anim bɛba na ahwɛ na. Ɛɛ o sɛbi sɛbi ne ɛne na woyɛ ayɛ oto lɛgɛ na w'anim nyinaa aba wotwetwe deɛ ne w'anim nyinaa aba deɛ ne sɛ ne nam so so ne nyɛ papa wɔbaa yɛ a woni no wonim ne wone ne ni nkɔmmɔ physically ah ɛne asɛm koraa ni. Adwaman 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 mmabaawa ne mmeranteɛ wɔn aba youthfoɔ binom adwaman yɛn hu ɔbaa adeɛ wɔn dwen ayɛ nna ɛnna nkɔ hyia ɔbaa one month ɔsɛ na mi wɔ Facebook na ɛkɔ WhatsApp ɛna nkɔ worɔ mi ho. Ɔnso nhyɛ adwuma de ama wɔn no. Wayɛ tomato ɛsɛ wahwɛ mi sɛ pɛrɛmire ɛda abɔnten ɔbaa ya. Nti deɛ wagyegye no wada ama agye mia w'ani yee awurade ɛnkyɛ na nipa ayɛ mɔbɔ. Wie na abra mpa mmerɛ mu adɛn ɛna dwaman adɛn ɛna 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 nko a ɛna ɛwɔ Ghanafoɔ mmeranteɛ binom adwe wɔdwe nna nko a da bi a meka sɛ Ghanafoɔ mmarima bi da bi ɛka wɔn ko ne nsuo tɔ ne yɛhyɛ dɛm ne yɛfa mmaa ne yɛbɔ lumba nwom ne yɛdidi ehuo kotodwe tiri ho yɛmadeɛ Papa kasa bra wo. My lady awie mɛma wo aha. Madam hɛ tie my lady. Wo nka nokorɛ. My lady hwɛ wonya gyimi no wo bi a wo nso woanya accident. Nokorɛ na yɛde kɔ boa wo. Wo na wo yɛ video no Abraham pa me ba wo na wo yɛ video no de sɛnde girl no anaasɛ wo ne no na ɛyɛ na ɔrekɔdo yɛ. Me ne no na na ɛyɛ na ɔrekɔdo yɛ. Ti nyɛ wo na wo yɛ na wode sɛnde. Aha dabi. My lady ɛkwan bɛn na ɔsɛ ɔfaa so a ɔsɛnde de maa no wɔ WhatsApp Hwɛ ewiase wo ne onua ɛya ɛde asa na woka yi. Me ne ne me ne megye ne number na ɔ me ne ne kasa wɔ WhatsApp ɔho ana ɛ ɛ meyɛ video call but me nim sɛ. Na ɛberɛ a na wo ayi wo ho no ɔno ɔyii ne ho. Ɔse. Ɔno ɔyii ne ho. A ɔno nso yii ne ho. Ɔno nso yii ne ho. Ae ɔno nso yii ne ho. Ɛna eti. Ba na me nim sɛ me me deɛ no ɔrekɔde. Na ɔno ɔyii ne ho a sɛ nea ɔno nso ne deɛ wɔ hɔ. Me me ɛni ɛni me phone so. Na wo ne obi reyɛ adeɛ a ɔno arekɔ a ɔno ayi ne ho a wo ayi wo ho no, ɔno deɛ ɛyɛ dɛn na wo deɛ deɛ wɔ ɛwɔ ne hɔ na ɔno ne deɛ deɛ ama? Mente ase. Dabi o, me ne me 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 ne ne yɛ recording na me kateeɛ. Ɔ me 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 katee. Ɛduru anadwo akwanbane a mogyegye nkurɔfoɔ sika no, adriverfoɔ torotofoɔ, wɔn kwan a Nyame de wo fa so agye ama woatua sika no bi ato agu. Wode obi si a yɛsi yɛbɛgye wo ten cedi. Saa nneɛma a moyɛ no, wahu sɛ Onyame atua wo ka. Me deɛ asɛm no, n'abra mpa so, ɔnka mu no koraa, ma no fa n'asɛm sɔ ne nkɔ. Nti my lady. Hello. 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 Onim sɛ ɛfrɛ wo sɛn? Hello, enyɔnam. Why? Mada wuku efu a. Hello, enyɔnam. Wakate no, san frɛ no. Hello, enyɔnam. Enyɔnam. Mepaakyɛw, wonim Peter? Hello. Daabi. Wonim Peter? Boy no a wode ne naked video ɛ blackmailing no, wonim no? Hwɛ, enyɔnam, be very careful, wate? Be very careful na deɛ woyɛ no yɛbɛtrake ne akye wo. Wafiri so. San frɛ no. Hello. Enyonam. Hello. Mese enyonam, wonim Peter? Mekasa firi Sompa TV. Wonim Peter? Deɛ ɔyɛ no nyinaa di adanseɛ sɛ asɛm no a yɛreka no, ɔnim asɛm korɔ. Na tie, enyonam, wo picture da TV so. Sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ wode boy ne naked video bɛba abɔnten a blackmaili no a, ɛnneɛ gye wo tu firi Ghana ha. Sɛ wowɔ level 200 teacher training, polisifoɔ yɛbɛba wo sukuu mu hɔ. Sɛ wogyina so mpɛ sɛ wobɛkasa a, wo nso wo picture ɛna ɛda TV so no. Mo se moyɛ nkwadaa bɔne. Yi no firi so, wɔnkasa yi no firi so. Na wode abra pa du nkɔmmɔ. My lady, ɔn sɛ. Wotoɔ wonni mpena? Wonni yere? My lady hwɛ, krakye no, me me mpɛ sɛ asɛ. Me se wo na woyɛ video ne kɔm anaa na ɛhɔ na ehia me no anaasɛ wo ne ne na ɛyɛ video call. Me ne na na ɛyɛ video call no ɛna me ɛna me ne ne yɛ no na me ka asɛ me yam hye me ɛna me kate call no nti na me menim sɛ ɔyɛ dɛ ɔrekɔɔde me menim nti ɔnto sɛ Monday no a ɔde sɛndee me no. Na moyɛ video call no da bɛn? Me ɛɛ last weeks. Nti me me koraa deɛ ɔsɛ me mɛ ana me no so me ne ne nkasa. Efiri ɔno ntee ne nka bio. Aha ebi wɔ koraa ebi a mɛkɔ WhatsApp koraa na ɔni hɔ na ebi a ma bɔ hello na ma ma kate no. Daabi na wo se saa nti ka ɔbɛba abɛsra wo wɔ Kumasi anaa? Ɔkaa sɛ ɔbɛba abɛsra me wɔ Kumasi. Kyerɛ sɛ wanya girl. Oh nti me mandwen adwen bɔne amma no sɛ ebi a ɔbɛyɛ me biribi saa. Kwasia wanyɛ ayɛ adeɛ oyɛ ayɛ ade papa. Mandwen adwen bɔne amma no o. One month. Ma manwe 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 adwen bɔne amma no. One month wakɔ bɔ nko akɔkyɛ. Ne sɛ Oh sɛ ɔba deɛ a me mentumi nka sɛ wate aseɛ nipa deɛ. My lady hɛ krakye yi me se. Me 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 nyɛ nipa bɔne ni sɛ me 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 ne nipa te a me mpɛ sɛ mɛyɛ adeɛ a. Nti wo ne mmaa dodoɔ sɛn na atena? Bra bra gyae wo ne nipa te wo hyɛ woanya saa ne ne te. Wo ne nipa te wo ne nipa te. One month na hyɛ ano ne ne te Peter adɛn one month wahyia ɔbaa ne ne te abamuwa kama kama wo te wei eti wo nyi ɔba Kumasi na wo ne ne ntena agyina Facebook kura akɔtwetwe wo bɛɛma kyerɛ obi. My lady hɛ eh, producer frɛ gye phone no a na ɔrehwɛ video ne nneɛma wɔ so. Group a krakye wɔ mu no. Ne nyinaa producer hwɛ ne nyinaa. Ɔnsɛ ɔnsɛ producer wo adwene ɔsɛ ɔde phone no maa no no ɛyɛ no ano no ovi ɔhwɛ nneɛma ɛwɔ so group de din gu so etu ɔtwa wo gye akyi no yɛnyɛ phone no wo deɛ bie lock no wo deɛ sɛ wofiri sɛ wo suban yɛ tie tie wo so tie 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 me tie me woyɛ sɔfo eti wo deɛ woyɛ sɔfo wonni bɔne yi lock no na yɛnkɔ whatsapp hɔ. Sɛ nkwasea adwene wei wɔ wo tirim, ɛhɔ na mopɛ mmaa, ɛgyina na mekeka deɛ meka, ɛhɔ na mogyina na mopɛ mmaa. Peter, wo wɔ ashawo group mu, wo wɔ hookup foɔ group mu. Mepakyɛw group no a mewɔ mu no ɛyɛ adesua na mede sua menka sɛ me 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 ne Wosua obiara adeɛ wɔ nna ashawo no group mu, ɛdeɛn na wosua wɔ hɔ ka kyerɛ me, wosua adeɛ, wosua adeɛ wɔ ashawo foɔ group mu, ɛdeɛn na wosua? Yɛpɛ sɛ yɛhu. Ɛwɔ mu a na wɔn de ɛɛ yɛfrɛ no sɛ set video ɛɛ wei ɛɛba. Styles. Ahan sɛnɛ tie me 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 wiase a me. Me me Yɔnko wia. yɛ wasi so w'abrabɔ ni. Oh ma ɛnyɛ sɛ bi a ɛyɛ bɔne o tie ma Wei ɛnyɛ ɛnyɛ bɔne. ti ɛ. Adeɛ wei na woyɛ no ɛnyɛ bɔne. Ɛwɔ mu me me ni me ni obi a me ne ne teɛ deɛ but Ah asɛ nti ɛhɔ na wogye me wo. me asɛ na na mepɛ sɛ na mepɛ sɛ asɛ adeɛ bi wɔ hɔ nom a me me ne ɔbaa nna da nti adeɛ bi wɔ hɔ nom a me Womfa ɔbaa da. ahaa nti no na mepɛ sɛ mesua adeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkyena bi no mekɔhyia ɔbaa bi a ɛnkɔkɔyɛ sɛ asɛ yɛbɛka sɛ Ahaa ɔna biribi saa so ɔhu Deɛ no nti nti ebi ɛwɔ w'ajoine so no ɛnyɛ sɛ ebi a ashawofoɔ mahyɛ group da. ɛna w'ajoine hookup foɔ group na ɛsɛ nea wofrɛ bi. Menfrɛ bi da. Wotu wɔmfa ɔbaa da. Menfrɛ bi da. Wowɔ mfie sɛn? Mewɔ 35. Womfa ɔbaa da but Daabi. wotumi gyina camera mu twetwe wo kɔte. Womfa wo ba da ba wonim sɛ yɛtumi gyina camera mu de nku fa Me bɛma me wo twetwe. me kura mɛ mɛnhu neɛ ɛkaa me a meyɛɛ saa deɛ wei but asɛ meyɛ no a na me yam hye me ɛna ma me katee kɔɔ no a Eh, ɔho. Peter, eh, sɛ ɔka Oh asuafoɔ no ho. oh me nokorɛ deɛ ɛda Eh, hɔ a na Peter, maka. Peter gyae, but sɛ na aka Ma asuafoɔ no ho. me menyɛ Oh, Peter! Mpakyɛ ana Na, meka. na aka asuafoɔ no ho. Mpakyɛ ana. Osuani, Yesu asuafoɔ Peter, nkwaseasɛm sei na ne ɔdi. Wɔkɔ joine group akɛseɛ wei ɛyi to akɛseɛ ne nneɛma akɛseɛ kyerɛ wo sɛ mesua styles wosua wo tiri so star styles wo wosua de ayɛ dɛn wei ɛmaa deɛ anaa ɛmaa yɛne mmaa da no ɛyɛ competition yɛde kɔ ɛna ne bɛɛma yɛ bɛkyii ma ne di mepɛ sɛ mema ne te aseɛ sɛ Ma no di mmaa nna, mmaa ne mmarima nna no. Ma no di, da bɛn ne yɛbɔɔ ho abɛn sɛ yɛyɛ saa competition yi ti sua ho adeɛ? Ɛyɛ nti Peter, woatumi akɔda group akɛseɛ mmienu mu ɛsua ade kɛseɛ yi. Ɛnnɛ wɔn sɛ wosuaeɛ baabi ɛde wakɔduro. Na kɔka wo nsɛm kyerɛ wɔn na wɔn nhwɛ na wɔn mmoa wo. Na wɔn mfrɛ gɛɛ no. Wɔn mfrɛ gɛɛ no, wate, na wo ho ntɔ na yɛ sɛ sɛdeɛ wosi dwene no. Ma no deɛ nnura mmirika ɔde baa fie ara na yɛkaa sɛ ɔmmra, yɛbɛduru ɛno ɔno ɔte. Wɔn sɛ baabi aduro na ayɛ ka. Na wonte ne nka. Dabi. Wofrɛ no a ɔmfa. Sɛ sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɛɛ gɛ na. Sɛ sɛ ɔma gɛ ne mfrɛ no biem. Me me wɔ hɔ na obi frɛ me na ɔde saa pictures na yɛ dɛ. Ɛsɛ sɛ gɛ no de akɔma obi. Ne ne nkurɔfoɔ na wɔn yɛ adwuma no. Eti bɛrima na frɛ wei ɛka kyerɛ ne sɛ ne nkra bi aba abɛdi ne hɔ. Video call na ɛyɛ gɛ wei a. Ɛyɛ gɛ wei a. Mane de ɔse ne nkra bi abɛdi ne hɔ. Bɛrima no nkra nkra a ɔto no no o. Na ɔse deɛ nkra. Ɔse wo nkra abɛdi mɔ nti hwɛ ɔfon no so. Wohunu wie a frɛ me. Saa bɛrima no ne number wɔ yi. Mede ma. Na Kevin ɔno ma frɛ no. Ɔse nti ɔhwɛ yɛ ɔkɔɔ WhatsApp a obie ei me na me nie yɛ ne photo dɛm adeɛ nso dɛm krɛɛ ɛna ne nsa yi kɔba sɛ yɛɛ so ahoma.